Abo no miensa Sompa 98.9 FM so enie abusia ene eya fofida ene eye idi adaha enti amaye nyina ye ho baraka di sala ewien samedika editien ene yaboa no de besom se no miensa brem kase ye bom abefo kwan no eye sompaonline.com afeye Facebook ye Sompa 98.9 FM anasa Sompa FM ana Sompa TV Ghana ewien samwa eba no ebini se Dedimo akotini ebini se mampani na danko akufado se de nyinanim senne eye yenyanum kramofo da kase no wokwase ne wodin sambi atudwa asiotia no Isrami somu pani ede ato edwase se yedi ide adana nipa bi ntiase a awiei obekirase Yara ni dinde dachi kwese oto aba epa no se wono ne mrase bedwane odina ndema asen nofo wodin sambi atudwa echirem se nyamia no kure kwam de ne fa so ne de omne na ani niye omampani de krata aba bonten ema owura jamjachi kwesin ayiko Sanso na mampani dada John Dramani Mahama odiasida piesie amasen nofofo PNC amanyokuo ne se MPP aban akohinta kwatu achi no watwe owura jamjachi kwesin wabo so no ebeye yi a enkontwa so ensam binum ka we ho anawe aboabo no se no miensa kase bo a yede ebro na asamufo anasa samufo pani awasam de mayen bakenka mienu aye Yewura Dennis aye Kwadwo Pepra aka Fanfom ono enesemu edema yen a yenso age adwa a yede bro yemme ochame kwasi ne momene akuye nyako abronoma afei ensem nchiremu enie sade anyinanim se aye enedan aye dakase aye dapon edema yenuanum kramofo no adaje ni poso o man Ghana mu de pe ni kohwe ba bia huru obedu zongo so no anya dwan na akwa na ntwi anya na ntwe na akwa na bia keka ka ho ne kohwe enne wo ma bonchenku ba bia mani jesronko abankremfo na asa yenuanu muzramifo wo mo afam sade ye di eye bronya ye ni etumi genom eno nam so amenne dwa kase koso ewo eye nkramanta wo man ahinkuro National Chief Imam ekokopiem wo ho ene nkramofo mpanifo nyina kopiem na wosema mpani na nado danko akufado wono so di nanum nyam kwota adwumade na chine koso na mikobi ne manka bi de ya na eya eno na mpani na nado danko akufado kodina simpie so na okasa na ode ensam todwa echirem se nyamia no nukure ni hwe ye ka eye otanhunu pa dia nyamia no nukure no sumbi wo ho a ya na ebimu etan ebimu kwa faso ensum kwa faso ejine eye ono ankasa ne sum atum no ya na ebimu etan wom na eno anamampene na nandan kwakufa do di tudwa HMSM ena kwa akoye sa edi adan no ewo eye blaster squares wo enkramantem no ogina simpie so dia tudwa chese o kama obibia aso ate se drubra ewo se nuanum kramofo ekoso a esom wo mosum no eye pama asundwe de asundwe no ebitumi ma oman Ghana mu na obibia so etumnya ne chefa na mo wakasa no Sompa twibigu maso ba nyina ne se otinfo nyame enyeyi kire ele kire. We continue to be the envy of many nations across the world for the way we have carved out a beautiful tapestry of religious tolerance, harmony, and coexistence. And I continue to commend you, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharabutu, National Chief Imam, for your exceptional leadership in that direction. The season of Eid is also the season of Hajj. We pray that our compatriots who have embarked on the pilgrimage to Mecca make it safely back home. It is important that we remind ourselves about the cardinal principles that underpin both the Hajj and Eid celebration. This is because in these principles lie values that can transform our country and make it the beacon of hope for the African continent. We ayamampene na nado danko akufado wabro kopiemu ene odwumade na so amana nso ha wakoso sanso de tuyenuanum kramofo no nyina anim sem wamo emo mani nyipa esanse wo MPP aban enkoa na ababedi so a watimi afa yenuanu mozamifo ba kose ono ene mampani abedi akire
ɛno nti ɛyɛ muslim communities no ɛmfa saa kwanya wei so no mamodia sɛ wɔn bɛma adesua aba wɔn mo akate sɛ bɛyɛ daakye nkɔma bi no atumi aba bɛso abapa de amam sɛ deɛ nnɛ yɛwɔ vice president and didi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wɔn so nkramoni no. Let me reiterate my commitment not just to the Muslim population of Ghana but to all religious communities, both majority and minority. The Constitution of our country gives every citizen the right to manifest the religion of their choice. And as long as I remain president, I commit to afford every religious tradition the opportunity to practice their faith within the bounds of the law. Jama'ah, fellow Ghanaians, under two governments of the new patriotic party in the Fourth Republic, this country has produced Muslim vice presidents. It should thus be clear to Muslim parents that there is value in educating their children. Our nation affords your children the opportunity to rise to their highest possible calling. I therefore encourage you to take advantage of our progressive policies in the education sector to educate your children, both male and female. I am Mampani Nanado Danko Kufuado. And this answer to Jawa Brenda Day Gadata a course or Yen Cramofo catch. I wore a blast house square and national chief mam copy more. No one say Mampani Sukopium no this answer way a two jar. And that day and then Cramofo Edgy Womaniana and Yasem Kuma Sunyane. Anopa Musremi sum no muma ebobwa wo ho na wakoto asori Allahu Akbar asho tumfo Nyankopon animonyam ena nsuo jemu ebeti a ne nyina achi no nananom ekoto wo nkotodwa nim ebo mpaye ma oman Ghana bobi ma wo ho no wabusua esre asomdwie emomayi na Sompa kase bo edi sunwane Israeli sum no empire bo nyina achi wiye no yesan edi yani edi asiotia no empire bo na achi ye no ewo domane ne mpatamu na Muslim nkramopani eye Imam Muhammad wo kasa no sen ena no bi na Abraham eda esodaye ema nkomshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ena woda na die ewotwe kronkron a Muslim fodi dwuma efe ne Quran mu ema yehunu yesen na Abraham da yesum no Nyankopon ka kire ne se fa oba Isaac ye Isaka fa ne ko ba afode ema me enti ede adaha ne nyina no ne fapem na Abraham ne da yesum fa ba nyina ne se otinfo nyame enye yi kire Abraham se onku ne ba Ismaila nti emra eba sa no na Nyankopon so ompese oye deso no osoye na me mane so deso fa ne ba mo afode nti emra eba sa no on finya jidi tin nyame ayi akire no obeye nti siesia woman na se woman se emra ogu so oye ahoboa se obeye sa adi ni sipe no tinfo Nyankopon no okasa kire no Oma asrabofo da kache me se uba Ismaila nso na manyame amabedi dan etire soro aba kunu na faye Abraham ne koye ade a eda ho miribia de mankamufo se afini hia sama mra na ebeye no efi eku agane na elepie na yedi yedeji no asiro wo ani amayi na ntia Kramopani ewo asiotia no wadoma ene ne mpatamu Imam Muhammad ene kasa sei ya to aka se bon so kan ho Facebook Sompa FM sanso na ko YouTube no nso a na wabo Sompa TV bon sanwanu mienu ochia minimo ene ne nuaba nyakon abronoma ya to akenkan de ma ya nto aso de ya to aso kopiem wasen nofo anu adapani kwhwe sabre kra anija ne to ma minisa na nwumre ankramofo edo mu dade ne obo kunkum cha kunkum fanfom nyina ba piem ewo ho e opani ne dinde gyache kwesi achese ono Supreme Court ka asembra sebadwa mommo de asema yo opani ne din afrim na sebadwam na kwa France wo begina no Ghana mamra no etia na ekoba ne sa de by election be hyehye so eno na electoral commission hwe din no se ne sa de na ebosumi eya June bosumi no
ne da to so de no nso a ye no ada no by election be koso ene won na cheso mo koy campaign mo koda obosome koda ho do nam so mu nam so do nam park so de chiraw o mu nyina ne namu mampene na nado dan kwakufo na be de akire mampene da John Draman mama mu nyina kopie mu ho a cheso bia kodwa nanum de chira asen nofo sa anumdwa no NDC for the netto a year as send off for any trim say nkrofo and papa and now some men run about to a course on one more to a bunny year and it didn't judge question a better Dutch sen wonya a man 17,245 a year vote to me enya not just so 100 chemono a year adionum enso na chiripo a year enum any ensiam not just a 57.56% here what me the BT a pani and didn't chance a year opoku our no jinam dema a year new patriotic party and no abani didn't benis a year enyonam sefenum on so jinam dema a year liberal party of Ghana LPG acha so munyina no pani no ebiti wom ekoba so pani ndi chaso poku wonya eye 12,630 votes sanso anado ko eye nsania ne na so hanchechemu nam chese eye 42.15% ya eye NPP amanyoko pani ndi chaso poku onu sunya ye na chese oban onidindi enyonam benisi wonu sunya 87 votes onu so de ko hans enchechemu nam eye 0.29% ya wonu so enya ye na ade okoba na akwa ni jesronko ade ama wona wo asen of ene mpatam na oman Ghana ewo nyina na enum enopane a wono adi nkunu ne di James da Chukwesin ade tu da twem sen wo hwe komode ne fa so nyame ne nukurani wo mo ne no ani ne ye kra chese utum se ya wono anim se ade yi anasense me mudidi ne no emfa kwam ade bi etia a chese ono ne bibia de dada na kwam ne nso wo hu de ba ne sa yenkonkɔhwe a na chese yi ne din afrima by election na say and what training sim. And in fact, for the country Ghana, we're going to be pursuing the same agenda because that's a mandate that I send not just for myself, it's for the people of North. And in fact, for the country Ghana, hopefully one day we'll be a good direction of justice, and also to realize that politics is not about sharing money to citizens and get a vote. It's about development. Democracy itself is about development. And we're going to set this trend along to make sure that people who are represented get a fair share of the national cake and how to develop their community. The rule of law. And I do things according to the law, right? And also I had the support of my constituent, all the people of Asino, not just even Asino, because people alone, my NDC fraternity, then I got people from even the other side of the aisle, which is MPP, who are supporting me. They may not be able to identify themselves openly, but I knew they were I was fairly, treated unfairly, that I should say. But as I said earlier, I have to abide by the court's decision. I didn't call for this, they called for it. If they didn't believe what I did, after all, now they all know the results, and we are going to work with it. So I think there's not much I have to say. He's free to express his own opinion, as he said. I didn't hear it myself. I was told, and we have just re-emphasized on that. But again, I was a bit disappointed to hear that. And I know he's a lawyer, and the fundamental belief or value of. James Dachikwe what to about Ediamano say. I send off from Rashebe now. Oh, here a year Facebook or Sompa FM. Announce a yes or penny say Ochin and Nimuno say camera and a Brighton anymore. So Dim Kunimsuna says a new year and Sasayabio. To send a name da while to say yes, ni BBI white. A friend and Nimbesin in Nasin and I didn't Pabuana Brown. And a national out did you know. Kunimdia no so na mane kasa ne ono anka so kasa boko bete me pa na me di nkunima anka no me kasa kra anka mebo kokompe ehun ani metumi fa me na mienu nyina ho straight ba ono ano me sugar me hu bisa oye boko no did you say din obewi no so ko ba bia o say me shafia se ko be beto ama me to ono amfa gidi anko a ewo mu sa mfa ore nyina nhemu die but ya manitiri nkwan yanto akase bono eswen na udi achi ewo Facebook ne so ahwani so ade bi o Ghana mampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo de krata ababontene so krata no
emu nsɛm nie na wohwɛ no wɔ Facebook so a bɔ Sompa 98.9 FM ɔseng ɛnura da benada bosumi nsia ne da ɛtɔ so aduonu nson afempinu ne aduonu mmiɛnsa yi mu Ghana yɛkyerɛ wadwen na menkyerɛ madwen amamuo no yɛhyɛ mu kina paa nam aba yɛto yɛ ɛwɔ asen no fa yɛ ba election sɛdeɛ si yɛ asomdwie na abato no nso emu da hɔ fan mebɔ chairperson edema electoral commission ɛne ne members ne nyinaa ba so sɛ wɔn yɛ adwumaden afei ban boku ahodo ɛwɔ wɔ my Ghana mu nso mebɔ wɔn ba so paa so wɔn tumi boa yɛbɔ wɔn ɛma mmra no ɛyɛ adwuma ɔbɛrɛ wɔn hwɛ sɛ wɔatimi ɛne waka mi bia ɛnkɔba mebɔ nsɛntwerɛfoɔ nyinaa ba so sɛ wɔn ma yɛhunu deɛ kɔɔ so ansa na yɛbɛto aba da ne yɛto aba ɛne abatoɔ ne nso akyi ebio media yi konsam ekoma National Democratic Congress NDC amanyokuo wenra enkunima a wɔn di ye ɛwɔ saa abatoɔ ne mu meka de akyerɛ me party foɔ ye New Patriotic Party foɔ sɛ mo bia nsiri ti ase obia ma ne tiri so ɛwɔ soro na wɔhunu sɛ kyerɛ wadwen na menkyerɛ madwen amamu abroni friend democracy ne die ɛyɛ denara obi bedi nkunim obi nso so ebedi ntwo na yɛbɛtena se ne yako da foforo bio akodi nkunim na media menim sɛ asen of akwanya no yɛatena so a na mesan so wogidie sɛ ɛnkyɛ kora asen of ɛbɛsan so aye blue ɔmampani nana adodankwa akufuado ɛna wɔde ne nsa ɛhyɛ saa krata yi ase yanto akase bono so wa brama mpani na nadanko akufado obo ode abasobo ema binum no mampani na da John Dramani Mahama Sikri Zongo he boli ni dihye wono so ede abasobo ede ama eye asen no fofo papa yewura John Dramani Mahama ani age ache so kopiem e ba bi otene na office ba bi ache se etese do no awi ni mampani akonya no nanso de eyemrahye bedwa akonya wo mo adisu nkunim e wo asen of ni nyina kyerem sem satiefo beka mampani da John Dramani ma wa na o anadu da suom donko ne no mienu pam nyina na kye so mo ne nam wo na woto aba no so e wo asen of ne mpatam kurase wo mo nam atechem no mo nam suom adantia wo mo so mo nyama asen of akonya ne nkokodi ampipe manyoko ne nsam da esan se kwan a wamo faso yi openen dindi de achikwesi efro no de hunu se etiamra a chese emra bia nso ni openi eye de achikwesi na nso de hunu se eka ekuo bi na efa kwatikwa bi so se be ya akunya no ba bedi wo mu nsam na enu ada abato ne koso a openi ani dindi eye James de achikwesi nya eye empim dunso ahanu ane aduanan enum 17,245 vote no to odin no amani to so ahwewem no amani saso se wrade meda wase esanse masori amekoye Assemblies of God nyankopon watie mi sufra mpa eno ana mampene na nadan eye mampene da John Dramani Mahama wade atuda echiremu esem one day ede asida piesie pa ade ma wona owo asen of ne mpatam esanse de o maye no wo ma age atum sen openan didi James da chikwesi ne obia obetumi aboa ama asen of afa ne ntoma pafra se ba mpunto ne bibibia man na wasanso atimi ahwe hu se aban oteso a ommo no homode ye MPP aban a mampene na nadodankwa akufado da wo ma no na wo ma hwe hu se ombe pam wo mo afri ayese so man Ghana mukura na babia mba koto no wo mutumi enhu no wono de de aseda pie se de ma asen no ofofo ene obi biara tito na omoto aba ede ma wo mo na nam soma MPP amanyoko no enya empim du amienu aye ahansia ne aduasam 12,630 votes a chese LPG nso account nya aye aduawotwe aye amiensa anasa enso no eda di pefe se NDC amanyoko no wamo aye krado enu ntino ode aseda piesie enema aye asen nof ene obibia na wei ahye womo enkunani abusia wodi achi ewo ye Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM na nkrata de NPP de ba na NDC de ba na aman panimfo enso ne aman panimfo dada e de ba na wodi achi ewo ye Facebook ne so an
na wahwe foforo kra aba be piedwa awie yi na 5G drink miso fruit drink eno so e wodwa so eno bi na ene salai yedi di na ne kina akosi juoda na se wo be che obi ade na wahwe na economy ni mu nye wo botomu a na waje 5G F4 miso F4 o package ni sa na the lazy akuru so ago ame betna say so we dey me ntna say me bremo drink salad drink 5G any miso eno ne yedidi barika di salad na mana ye kama yanto akase bono esoen NPP amanyokuo de krata apiedwa ama won twatwafo pani owura Justin Kodua Frempon ena ne nsa ehye sa krata yasen na osen NPP amanyokuo eka de akire na chirifo nyina se ema obia akomantu mo obia bunkofu ansan se party nawe ewa sin of by election no emun na okire se NPP amanyokuo ahunu se enkunimudi a ankwa ma wo mo enrada ewo asin of by election yi emun no ekire se esese wo mo pagya wo mu prekopetena se yi na wo mo ye wo mo homework na tumi aboa ama wo pem ko wani mu no ensachraye bia tumi aba ewo abato bia mu wo se ne senti wo mo kan de akire party ma wo mo wo party no ho do party ne yi edie sen obiamfa na hiasam na samu a etwere ne bo won sane mu te se boa mu ade emfa meto party mpanifo anim ewo national secretariat no mo nso so enhwe se osusu se DNT na ase north by election no MPP antumi ani nkunim na wo mo nyansa kyerɛ bi ewom ose wo mo ebo NDC amanyokuo no abason esan so ebo onumanyamfo James Jachi Kwesin abason se wadi nkunim ewa aba enurada wonto ye ewo asin of abato empesua no eso wose ewom na party nani suade hunu na koma so abisade ene de wo ye nyina kyerese opese nkunimdie bama NPP ewa asin of na nso so sankwa nkoni ye amma NPP a jinaya asin of adehye si ye no MPP amanyokuo editum edi hu buo ne anidie ema won kronkron wose party ne ye adwuma emu odin sen emfia edi yanimu a yede beto aba bia no asen no ofumra hebedwa adwane de won begi ne twe edi ama amanyokuo NPP na atumi ayense na ho se MPP de asen of eye wo mo dia ye to aka se bono so edama de a nyako mo nsem ni bi no media kamen kwa komo kasa no mahwe mo kasa yeyi so mo bisa hwe de mo mutumi di ntwo ne bi ayo mo kasa ne bi wo ho a mo nto wo mo bu ntinka ye ma okwan se wo so susu bibia ye wo kasa ye kama ne toni pa akoma so enye oje maka bubububu na wa e ba sa me kra ka kire me kra me ntimi bubufu na obukura befu boko nyabotre kan 11 na defe me na so kasa no tumi so eno untimi mfanya hwe ya na ese okay ne kokromotiri mi na ekura me kire opa me kra me wo me di wachi na wo yes dede ne kire me kra na me kasa na de ade na wo yi to bi tufie bede na wanya didie ne pepa wo omun kasa na yo mun hwe ni okay yantu akase bono so emfa emade asawo ka Western Togoland se okay dia anrada koto ekwa asetena ama nipa makomako ensia koto se wo mun konkodemu ewa afiase na wo mun kwa adwumaden emfa mata hom ye kai atefo a sa Western Togoland ebra bi atwam ewo eye emfiempimienu ene aduonum ho aduonu eba no ebeto ja kyem so ekuo bi kyem so mo kro mo hwehwe nkrata mu kura no mo de hu se omo fa no kura no nya Ghana omo free ye Western Togoland ma omo ba etimi de mrasho omo nsem aye noma bi a ensem fata ukopiem okro bi afran aye mepe ene aye aveyime omo sesa noma hodo bebre wo police station ehwo a na enya agro na chese omo san noma shika ties omo sanso efa police fo noma ene etu ahodo na ewo nyina omo sesa ni nyina bi oba bi etese aye dwapon ene soga kope kwantempo no so na adaje enipo so sansemi ba beto dwa omode nsem be piemu ewa sene bia na se
aposifo nsa so bi mu emu no mo bomodia timi di bi masema na march bosumi ye mu ewo afie mu no ena otimi di nipa makomako enum ekwakoto afiase sen obi ankonkotwa emfie makomako enum no firimu firi a sabio onkonko ene mo ho esem ebio na enum na enu ada ebi mu nso ekopie mu ewo koto ana koto hwemanim din na osesa ene saade mo nso afre na aduru so ene mo nso amonkwan na monkoda eye afiase obi a enipa makomako ensia no akoto ehwe etwe wo mo asom emom kodam emfie makomako eye enum ni bi na abre akoto ede eye ne nsema ba betu da no ana eye obi a onim emre onim de mekire eye lawyer na wo ginam de ma sa nipa ensia ede achopa eto koto nanim sen ne nkrofoi adamu emfie makomako be se eye mienu wo mo atwa kwan saa entisenkabaya anka koto no enhu amombo na emposo twa bi ewo ho a wonhwe na onte so emfa emma wo mom na no ana eye oman nipa na ono so gina mu ade ama oman mekire eye state eye prosecutor no enso ade to da chem sada bi enya de sesa ade na lawyer na ka no wone no wo mo eye adwene esansem wo mo de ahwe petatakrama hwe ahu se no mo keka mo no ma bi esi ani nti se empo wo mo ada fiase ya cha na se mfie be se mienu na ne kwato no de eye nitamua eba beto dwa de lawyer na ka se nka be yank wo sere kwato no ente so no onde ne eye wo mo enya adwene na no enokwaso ade to dwa bio echirem se asotwe bia obi esefata no onfama nipa eye ensia no na nipa no odikan a wobo ne kwadu ene de no otoso nan ene de otoso enum ene ensia ana obo mo kwadu se wo mo nkonko da fiasen eye emfie makomako eye ennan na sanfie nan no a mo kwakodem no eno achi no eye adwumaden ne enwoma hodo bi ebata ho sanfie nan no eye ade ode wo ho ekobo obi num sen wo mo eye basabasa na eno achi no se wo mo de mra so hye wo mo nsem no wo de sanfie nan no asanso ama wo mo eno osanso ade tudwa ebio echirem sen wo sanso ade wo mo ekan na sanfie no bi ekan wo ho se empo wa bra wo mo etimi tena se boss atumpo na so mo fa sa adwene no mo sanso ko se nneoma ewa posifo akache esesa posifo nneoma ni bi esesa posifo nneoma no wo sanso ade mfie no bi eka ho na nipa no otoso eyemie no obo ne kwadu ene de otoso emiensa obo nso kwadu no kwato no sanso ema wo mo wo ha bi anase empo ensem bi a wo de etoma ne se mu sani pam yenu we monso de monso mkoko eni monso yasemo sesa etuo ne nioma hudo bebra etia oman ya na ye oman ya japade a mosesa ni nyina ede ekọ ni sentino monso monko na monko dam eye emfie enan ni binemum monso sansa mu wiewia nioma ni bika ho no yesanso de mfie ni bi akam ho a chese sani pansia we nyina no wo mo ekọ akodam esansem mo edemra ahyem nsem asanso awiawia enoma hodo a ensem fata ewo kura ne dindi mepe ene aveyime ewo eye dwapon ene soga kope yanko wie kase bono ewo ragem jachi kwesin afam ho bi otawen ko betenten amanyokuo eye ko be PNC wom de krata apiedwa ama won twatwafo ababawa Janet Asana Nabla ana ne nsahya ase na maame Nabla no sen PNC amanyokuo emma mozramifo nyina Eid Mubarak no ma wie atonkra edi amane aban atentrene ne lawyer pani se oragem jachi kwesin wode kwadu abone se wanka no kra nkyere Ghana mra ansa no wo begina wa 2020 nti criminal charges ho mframa ahono na saa kwadu a wode abona wode ne gina court koba da bia no PNC efa mozramifo dai so den sato nsayam asra attorney general ma oragem jachi kwesin se ebe yankasem no wo muntwa so Mami Janet Asana na Black Ratano emu no sing. National Chief Imam Sheikh Dr. Osmanu Hushaributu. Wane oman yimu esum ya yankremosum. Emu mpanimfo nyina wo oman Ghana mu nyina mfa wamano ntum bi. No obia nkabi emfama owura Jemjati kwesi na afen so ma wie no. Wo mo yi mpaye a wo mo nyibi emfama oman Ghana. Yabejina ni nsemi so na de ebo ano bra wa Sompa 98.9 FM no yede ni nyina asi 5G drink ni mizo fruit drink ene soya sinimu Samuel Adiabo
and was say me mama how me hwe mo live e wo Peaceland miami nua achu agobia maulom Vincent achu me hu watch papa and was say MB4 woman ni hwe de magana fo baby a wo makọ no wo makwa prim say panyan na de aka ne say o exhaust your brains nyina je so adwen foforo no bia ni hobio ye gina we so de kase bono asi Brown any DJ Kazopi and a boy ye kwa befo kwan so ani ni nyina so to mu kaman kase boda mu fo na boa no record price mu fo pani mi dide akuanya ko abro no mawie me ne propaganda secretary ochame kwasi ni mo ayimedin. Why you crowd say we benya wo chefa every 10 million achedie no mu ana. Become Betway scratch and winner every 19 June ekosi 30th July. Wait there, bet bia wo bebo casino games no mu. Wo benya wo scratch card na we be ma wo kwan am winya achedie hodo bebre. Kai say card bia wo nya no e be ma wo kwan am we hu achedie akese a wo benya no. Beka hu say ya e wo www.betway.com.gh